wɔ e bɔ ne ho ban na afei nso yɛ dii n'aninom ɛbɔ ne ho e ban ama nnɛma bi nkɔka no ama ɛfrɛ ne nsɛm ɛnto ɛnto kyim mm. afei nso indiafoɔ ɛyɛ e o so saa e aduran saa ahanan asa ahanan nuru asɛnniarewa As bebrebee yare bi te sɛ yɛ funu yareɛ yɛ funu yareɛ bi aa sɛ yɛ stoma ɔlsa sɛ yɛ stoma pèǹz sɛ ɛyɛ stoma gaas. E ni saa e ah, e, e, in, gaasi bi anan furama bi na ɛgyina wɔ interstansi ne mu, ne nyinaa, saa ahahan itumi sa, sɛ ɛyɛ wats, a yɛtwi yɛn kuro nkasa, ɛbɛkasa bi a nta te ahyerɛhyerɛ, mpɔnpɔ ne adeade a asi koro bi a ahyehyɛ nsuo no paapaae no, yɛfrɛ o bu ne nsa wats. Saa ahahan itumi sa, fluid retenshon, sɛ ebia, eeem.

eh for instance eh insert bite say insert nso a ke kawo ah otu means oh eyu so esensu oh yeah good for digestion ugbo ohunumu ah i be only to meen digest tinu a ya na ohie maa e dey eat him team all di time but ohieusu ah iya good for digestion tinu ebe ma time be ana oye funmu aye free esensu ohia ema ah E, bad cholesterol ɛbi asɛ cholesterol bi e, wɔ nipa edu mu ami asɔ mahwɛ wotae nom a ɛte bad cholesterol no sɔ ma o good cholesterol no ɛyɛ e, adwuma ɛsan e, manage diabetes ɛbi awo diabetes a.

So, hey eh, yebabay, yakaka, ke atibuwa, liver ɛnfanshin yaa kpọm sọ wọfuru ɛyẹ baa bɛyɛ kakrakaa na wọ fúnm na wọn sa yɛ nketenkete liver ɛnfanshin yaa liver ɛnfanshin yaa ɛyà ha dwene nti sa ahan yi ɛnso tìmiboa ɛma yɛ liver no ɛfanshin very well ɛsan so fight free radicals obroni frey obi free radicals ebi ne e ɛ ɛnkyikyirwa nneɛma te sɛ ebiane a yɛde yi ni wọn akyekyerekyekyere yi jɔnke food.

Wa shen sou ama enkofo. Na welevo o koment. Na men shilaw se woteye. Baba.